Sese ɔde yɛn nso ayɛ adombre ɛde ama yɛ wɔ Yesu Kristo din mu. Ɔde yɛn nkwagyebre ama me ne omienu ɛwɔ Yesu din mu. Ɔde ayɛ bambɔbre ama yɛ ɛwɔ Yesu din mu. Ɔne mbɛyɛ adwene koro yie sɛ nye nipa nya na nya nse de wɔde adom me ne omienu yi a. Ketemada bɔgyese mogya de afurusane. Onyame ɛde yɛn ho afurusane. Wɔ ho yɛ mmɔbɔ. Wadom yɛ yɛahyɛ yɛn nimonyam. Na Yehowa ade n'asɛm foforɔ asa ama yɛ bio. Na ne sɛ ansa na Onyankopɔn asɛm bɛwie pɛyɛ no, ansa na Onyame asɛm ɛbɛwie duru no, na me ne omienu ayɛ nhyira. Onyame de n'asɛm foforɔ asoma yɛ sɛ yɛne mo mekyɛ. Na ne sɛ Onyankopɔn asɛm ankwa, Onyame asɛm ɛyɛ dɛ ɛyi atɛn, Onyame asɛm tenetene. Nti asa na asɛm no bɛwie no atete ɛkwan ahodoɔ bebree so. Na asɛm no yi atɛn baabi ɛtɔ sin biara ɛwɔ Yesu din mu. Sani da mote me nka no me de Evangelist comfort sebe ansa na Onyankopɔn asɛm bɛba no mɛpɛ sɛ wo ne me nyina bɛyɛ adwenkorɔ na yɛabɔ mpaeɛ ansa na yɛde Onyankopɔn asɛm aba. Yɛkata yɛne ne ɛmmɔ mpaeɛ wɔ Yesu din mu. Ɔdɔmfo ne dɔmbarima yɛda wase mobrohufo agya aseda ɛnka odin kronkron no ayɛyie ɛnka wo. Wona daa ne daa no nyina la wohu yɛn mmɔbɔ ɛbɔ yɛn ho ban ɛbɔ yɛn ne abusua nyina ho ban. Wona woka yɛn ho amiɛnti atinka bɔne mfiri yɛn ne bi anaasɛ nyansa ne yɛte anaasɛ yɛyie die bi nti na mmom afiri adom rodo a ana mogya ne so ama wode fa ahodie soronko ama yɛn. Papa abra wode wasɛm bɛ yɛsɛ wo sɛ wobɛhu yɛn mmɔbɔ na wasiesie akoma biara a ɛlebɛtie asɛm yi ɛwɔ Yesu din mu. Wasiesie nipadua ne adwene biara ɛwɔ honhom mu. Bɛyi yɛn nipadua ifiri hɔ ma ho nkonkron mɛfa yɛn no mu na ɛnam wasɛm so na akra ensesa ɛwɔ Yesu din mu. Mobrohufo agya tie so frɛ na yɛsara ɛwɔ din mu ɛne ɛbɔ mpa amen. Nyame nhyira wa wotie biara pon asɛm ba yɛ no na wogu so le yɛ ne nnwuma ɛwɔ Yesu Kristo din mu. Na ana da no nyina meta kasa twi no menya de nipa obi a Onyame ɛbɛboa me na wabɛka me ho ɔbɛhenka twi no yi ama me. Onyankopɔn de asɛm foforɔ ama yɛn biem sɛ enti ɛna Onyame ayɛ din ɛwɔ yɛn ho. Denti ne ɛbɔ mpa ɛwɔ Nyame nti denti ne sufri Yehowa wɔnye yɛn so. Denti ɛna Awurade adan n'akyi ama yɛn. Ɛnɛ Onyame asɛm yi a mede wo kan so ɔbɛyɛ adwene ama me a wobɛte nneɛma bebree wobɛhu nneɛma bebree a ɛsɛ sɛ yɛda yɛyɛ ho nnwuma ɛwɔ Yesu din mu. Na ana akwan ahodoɔ bebree so no yɛbɔ mpaeɛ dodoɔ na nso ɛnya mmoayɛ. Akwan ahodoɔ bebree so yɛkɔ asɔre dodoɔ na nso so sakraeɛ bi ama ɛsan yɛn bɔne bi a ɛwɔ yɛn abrabɔ mu a ɛlinyɛ mu ɛsan yɛn nesoa bi a da so te yɛn mu pɛsɛ menkum nya honhom akayo ne ani brɛ na ntritwi nneɛma ɛda adi wɔ yɛn akoma mu no ɛboro so ɛma yɛ hintidua kɛseɛ ɛma yɛ Kristo so no ɛboro so ma yɛ hintidua kɛseɛ wɔ yɛn mpaebɔ mu osu frɛ Awurade na so bɔne ɛwɔ ho usu frɛ Awurade na so so wobɔ dwaman usu frɛ Awurade na so so wawo na wonim sɛ wankasa wani bradeɛ onua dɔfo a wotie me so ɔbɛyɛ aso amas na wɔhu adeɛ nti a nneɛma na ɛkɔ so abrabɔ no sɔre tia wo a Onyame bɛgye wo. Ɛsan sɛ wɔka 1 John chapter 1 verse 8 and 9 wɔse sɛ yɛhu yɛn bɔne ne yɛn mfomsoɔ ne yɛpɛɛ mu ka wɔyɛ ne kwane ne tini sɛ wɔde bɛgye yɛn. Sɛ abere biara yɛbɛhu yɛ sintɔ abere biara yɛbɛhu yɛn bɔne no sɛ yɛpɛɛ mu ne yɛka kyerɛ hɔ a Nyankopɔn a ɔyɛ aso na ɔtie yɛn so frɛ na ɔde wɔtwe yɛn bɛn ne ho yɛ ne mma. Na abra yenim bɔne a etim yenim amumuye a etimu yenim abrabɔ a yɛbɔ no kokoa mu yenim ne hinta yakoma mu na so yɛ da adi sɛ atenefo no ɛno enye yɛn kwa na emum ɛde no me ɛne asodie ne wɔsɛyɛ na ɛbɛ abrabɔ mu Onyankopɔn bɔne nkuto na tete yɛ ne wɔne ne ntem ɛna anadwofen Onyame asɛm aba me no mienu nkyɛn yɛnya asɛm no ɛyɛ focus ne asaye ne tie focus ɛwɔ Yesu Kristo din mu ɛdɛnti na Onyame ayɛ din ama yɛn ɛdɛnti na Onyankopɔn emu ayɛ subre yi mu ɛho nyɛ hia bre ma de na Onyame emu ayɛn ada ne ɛbɔ mpa yɛ Onyankopɔn ntie yehu ase yɛbɔ ne ntia yehu ase yɛmumuye adɔso yehu ase yɛmrato no aduru nanim wɔse yɛtwi ateɛ no adɔso ɛnɛ anadwofen Onyame asɛm ni me ne wobɛyɛ adwenkorɔ ɛne akomakorɔ sɛ bɔne na atete ne agya ne nten agya ne dɔyɛ agya ne ya ɔwɔ yɛm hyehyɛ kɛseɛ pa de ma yɛn na yɛhwɛ asɛm bi a Onyankopɔn asɛm ɛnam Isaiah so
Edifo Isaiah so ekaye Isaiah chapter 59 verses 1 up to 4. Isaiah 59 verses 1 up to 4. Na meka in English no. It sounds say to bia na twi no menya ade papa bia Onyankopon asem ni. Isaiah 59 verse 1 and 4. Also surely my arms of the Lord not too short to none his ear too dull to hear. But your iniquities have separated you from God. Sins have hidden your face. Your sins have hidden his face from us, so that he will not hear. 3. For your hands are stained with blood, your fingers with guilt. Your lips have and your tongue smoothest wicked things. 4. No one calls for justice. No one plead case with iniquities. They rally on empty argument. They utter lies, conceive trouble, and give birth to evil. They hatch the eggs of vipers, as spider webs. Whoever eat their eggs will die. And when one is broken, an other is hacked. Hallelujah. Na yenka de twi no so Echere asiye ewo Yesu demo. Isaiah chapter 59 verses number 1. Onyankopon asem ni. No nyame asem yetia se eso wogye. Na eka Isaiah 59 verse 1 se hwe. Ewo ansa enye tia se ebeje nkwa. Nso enye den se ebetie yasem. Emomu no yemra to na ama ye ne onyankopon ntemate. Mwankasa mobone na ama wode nanimo hinta. Emoja aye yensam ma. Na bone egu na moano eka atosem ntekrema eka nkontomposem obiara ni ho a obua na noteni mu obiara ni ho a waka no kore ewo na se ni bia wode won ho atokeka awuhusem wonyinse abone na wo muslim opa won ensekua na wonwenwene tintintan obiara wodi wono nkosua no ebewu nkosua a obobo no epai won nguta ntumi enye ntade ore ntumi mfa wono nnwuma nkata won ho na nnwuma no eyemusu udisem ewo wono hallelujah onyame asem ni onye duma yaso onye duma yempa ebo no mu yama ne hunu brebe bone na ate bone na ama onyankopon yi nani ade ehintaye bone na ama onyame adare nani efedi nkontompo yennuanom nyeye so ma ye ne yente ye ne de tu ennuanom ebre bi mu ho obi a mafo onyankopon se mekra na maje nkwan ma pawiase aguo na me sori a me fa tworo konkron kokenkan kira manaman de ma bi te baabi se memi korora nkrofo fie kokan onyankopon asem no a bone nche se ase nyina to me ye niema bi e koso wagidifo abrabo mu a ema onyankopon timi sanse dane dan nyina erwade mu ye mabo erwade fie bone che erwade fie mfum so che so abre na elese bone fa fi no wala edona mu no na ye wadwen bone wa foforo edona mu no na anibre akoma afi no mu edona ni mu ye firi ho na ye kobadwaman edona ni mu no ye twetwa ennuanom na enti onyankopon sa anye tia se ebejew afiri apeni se ebeyi wa firi nsohe na yeli komani mu na emu bone na etiye ne mu no bone amaye ne ntam ye de amaye ne onyankopon ntam ewale yie sanse ya kwa nyina ye bone ensusu ye bone ehwe asem bia onyankopon na madiyefo aza so biom eka no aza chapter 1 verse onyame betimi etie mpa ebo onyame betimi etie nso ewo wotie mu ewo atie mu ewo ojo akomemu na emomanye emumu akoma ne nkontompo ano ne atroketrema ye kura ye mu so obe asoa etie onyankopon asem a obehu ne enti ampa abo ndadada onyankopon tie wo obehu ne enti amane na wo komu no gusu komu sanse wa kwa so na asom nyame temni meka in English no ewo adoma mesa aka twi no aka ho Isaiah chapter 17 going okro enfo onyankopon asem tete ye ho sasa se de onyame asem tete ye ho a asem no beye wagye sonko ama ye nyina no edibambo ebebre abrabo wagye fa hudi ebebre ye ti onyame asem ne ye asem no ye fo a iwo na masem no so begye wo Yesu de mo ye kan Isaiah chapter 6 asem ni o say when you spread out your hands in prayers I hide my eyes from you even when you offer my prayers I am not listening wasina mo abra mo be bompaye no mo betim nsa bompaye no meyi mani hinta meyi mani ehinta na abra mo ye de mo bompaye akere me mint your hands are full of blood sanse yensem nyina ye moja ya akache obi se nsem ye moja onim se wakum nipa ato na wudi ato nwua no so no wo tompo na wode to so no ane ne wose na wode o ma na dwuma bono no ukuno ade bia wo yi ama ya dia ko obi akoma bia ukuno kristo ni a wote wa wotie me nne sesa
wo ne yo na wo de tu asole fie ho se suban na wo de sum nyame no ene onyankopon akwa so no kontompo ne nti na mo onyankopon enti o mpa ebo no bere ne wa akwa bone no odwama bone nti no onyankopon ye de o mfi wo no ya wa bom pa ya le dom ne da wo so no wo suban na eti mu nti na onyankopon sa wo yare no na nka onyame nam na asem so sare wa wo tena wo benam na asem so asa wo yare Psalm 107 verse 1 onyame nam na asem so esa yare wa edenti na onyankopon timi nam na asem so sa wo yare wa esanse wankasa wo ye nyaatwom esanse wankasa wasore eti onyankopon te ne apam asem no enti na ne ekoso abrabo mu ekoso ma wo no enti na de esore tia wo no enti na onyankopon aye din okoto sera ho no ye kan ato aso ebiem ewo Yesu Kristo dem ne ye kan 16 na to wash and make yourself clean. Take your evil days out from my sight. Stop doing wrong. Wasi yenje de wo hore ho na yente ye ho. Ne yenyi ne ma boni ni nyina mfiri nani so. Ne nya ne ma boni ni nyina ye. Na aka 17 say learn to do right. Defend the oppressed. Up the cause of the fatherless. Plead the case of the widow. Wo Yesu Kristo dim ye do nyame asese wo de na semabre e. Wasi afeso so yen wohye ye ho yente ye ho ne nya ne ma boni ye. Afeso so yen sua se ne si ye papa. Yen patentre ne ayusia ne nyanka asem ye de emma wom. Onua dofo wotie me ne. Eka won kona ka bibia eba wo ho. Eka won kona ka bibia wo na wunya. Waso sika nyina egu bank. Wa wo mo ayusia biara. Wa wo mo ajanka. Lawyer wotie me ne. Oyusia okunani de na sema brawo. Sebusuafo ogi ne kura japade afenensem. Wo ogi ne sika pepe de ansa na wo de na sema ma no. Wo se woni bi wo so ne beda. Ojanka ba wonche wo hia moa. Wo se me maame o papa wu. Me po bi amene ne betena na wo ha me de mako school. Waje abofre ne nete wudi nani. Wo sole a wo ma no aduane bone na wo ma aduane papa. Onyame ehu na wa sole Sunday eyi tight akoto correction mu so wo bafo de amerade. Onyankopon se jai wo mu ye ne ye. Wo se te ho free sa ne ma bone no ho. Wo se te ho free wo wickedness no ho na wo betie wo mpa abo na wo sufre no no. Wo betie wo dadwe na wo de ato no so no wo betie. Onua adofo a wotimi ne wo ne yo nti ena onyankopon ayedin wo ho. Wo subenti ena onyankopon entie wo mpa abo. Sene wo sitie nti ena onyame wo yi na hia hinta wo. Sene wano esi ya, sene wakoma sitie, sene wo si wukunu wo fie, sene wabrabo sitie enso onyankopon anim. Wabrabo ete bonimu enso onyame anim. Na wo kwasori a wo yesronko, na so akoma na kura wo no enye onyame akoma. Eno nti na amane na eba wo so no eguso ba wo so no. Eno nti na enso na eba wo so no eguso ba wo so no. Na wa ya asem no ye fo mapa. Onyame do wo de boyenim ebone channel. Wo de boyenim fom so channel. Abla David ba efa yuri ayire bashi ba no. Ohunu se wa yemfom so. Sanse onyame da na dike Nathan. Na Nathan ba David ho de sa onyankopon da die ne be kire no. Na David hunu mfom so a waye. David koni koto dwanim na kan Psalm 35 wa. David kan Psalm 32 sorry. David say ene je ne dia wode ne mfom so ne bone a che no. Ene je ne wa mu ne bone anye enwu ne so. Abra be hu mra to na waka che Rade se Rade e maye bone fam bone che me no. Yimi free bone nyina mu na bo mesu onkonkoni mu no. Onyame do bone be chew na wasesa wote bia bone ne wo mu no na wafa ono mu e de wo ye nwuma pa e wo Yesu Kristo de mu kasi amen. Yes sir e de yasem e ko Proverbs chapter 15:29 e de enti no onyankopon tie wo no aye din won pa e bo ho e de enti no onyame enye asoma ankoto sere e de enti no onyankopon omua wo e de enti e no onyame waye din won ho bibi enti wo bone wo mumu ye na omra to wo fodi a wuli die ne ma bone a wo soma so ya wole ye ba bone a wo da na die ene ma wo ye no de wo akoma mu no e bon onyame se sakra wadwen wate onyame se ne wo ye che wo nipa no enye ono no wo hwe so no de ebu ne wo ye che wo sofo no enye ono no wo hwe so no de ama wo tren ne nkwa ne mom ne wo wakoma mu no ne oda na die ne oda na die sumu no ne oda na die wo fidua mu no wa wade ani mu no ana wasete ani
mu no ne wo ye kire wo yere no ne wo ye kire wo kunu no ne wo da adi kire wo ma no suba na to mu no na Awurade hwe so no aye den aye ne ma papa ma wo ne enka Proverbs 15:29 onyame asem ne mekan Proverbs chapter 15 verse 1 and 9. The Lord is far from the wicked, but he hears the prayer of the righteous. Wase onyankopon no de ni ntam ye de eware na emomotie wate ne fo mpa ebo hallelujah. Esan wo boni nti ne wote nti wo bo mpa ya enwuru ba bibiara na da ne etne yie abra da ne ebo mpa ye no saa da no na onyankopon e de answer eble Daniel na so ewiem otumfo eso mpa ebo nim ne sasa no wote nti onyame soma Gabriel o soma Michael samonko na mokwaje mpa ebo ni fra ewiem otumfo ho na mofa nkoma Daniel se donala na meyi na no onwiadofo se obeti asem ya meken na watwe ho afi te bia na wonim so wo munu a obi ntimi mu wate sanse wonim ho se obi biara wonim se ne wotie wonim ne eda wo mu wano ya usuba nye se ne wosi tie enye utimu den pesame kumnya shoma eni brasha wa bra bomu ma adwamambo wo kunu twi kunu oyire ukunu achi mpena wo yire wo twi oyire achi mpena eni ma boni na dadi ni ma gu ho fin emra to de ena dadi wo mu enti wodi yei ebo mpa ye che otini nyankopon obetie wodi wei esufro otini nyankopon obetie ana wo aso achi ni amane ebrem no sufro Awurade obetie ehunu mu bitu wa osufro Awurade obetie oli ntieo esan se na apama sem ye ne kore wase woni wode boyeni ni twa wase woni wode boyeni onsaka na adwen oni ni twa wumpa a wotin no woye bone onyame eka bone ne sen papa no wo ka na Ezekiel 18 verse 24 egwa wase wotini ni a wofri ni bone ho okasa wode boyeni a wofri bone no ho na wakai no apaw na chefri bone no ho no obo mpai no oja bibiara wode cha no na emo tini ni a wono wotini ni mu ayetini niema na wasa tini no wakoye bone no onyame so wonka ne tini ni mu biabio na bone na waye no odi hunu no ne waye tini pa bone dakro no onyame se bone no odi hunu na wa wote bone ni mu so obeya aso ama onyankopon asem a obeya aso ama onyame asem a edai beye nkwaje ama me no mienu edai beye fa hudi ama me no mienu yanka asem wo John chapter 9 John 9 verses 31 John 9:31 obeya aso ama onyame asem a onyame yodo bebre onyame wayem hihye wote mama ne ma so obefiri ubone no ho obefiri onwuma bone na edi no usuba bone no eniema bone ni bre ne ohaw na ahye wo muma no obema waware on pese obehwe ni nuanom on pese obehwe ne maame no opese bibia ba onkuto ho bone nwuma bone ne ye ne da wodi wo mu emekori da wo sori ya de wodi ye wukunu asori church member wo sori esuba wonam wo fira sori na akompra fi okọ ase na asori ye do wakwakoda ne mpro sori ya ose Awurade me da wasefa me bone cheme onyankopon hu nwuma wate onyame ehunu wakwa wonam so obonefo no sori tia wo ihu a wanyew izasa wakwa wonam no ye kontonti akwan eya atro akwan eya nibra kwan obi wokunu wo twempena isanse ni kunu no ehiam anase de na ne kunu nyama no onyama ne biem anase ale bia bebo be ma no onyiadofo onyame fa abone nche wate onyame hunu mo bone fru sa abone nim wohunu mo bone fru sa wote bia na wonam ne mum esanse sa ehunu mu bre ne tuwa obehu so onyankopon woni adboyefo ni twaka se na obeti onyame asem na wakwan bone na wonam no besu safiri ho a esi safiri wakwan bone no ho a yeho onyankopon wode bone bechaw wode bone ni nyina bechaw na mum kwotena bone ni mu kosi awie a na abehu so onyankopon fa bone ni nchaw kora yanka yasam yaka John chapter 6:30 John 9:31 onyankopon asem abanche yasam ne yefo ti asem ne fa bo obra na ne wutimu no firim obema waware ye wo sori ye sika akra beto obotom no na wo ma oyire no ma no sika na wo de akotwempna foforo wo sori ya wo ye oba na yakayaka de twen na nya omumu ya wo ye no eju sanda wo so ye church elder na akotena asori de mo ho onyankopon baba beto wo mumu ye ni tina ma onyankopon fi wo no o mra to no na ma onyankopon wo mfi wo no se ne wo tie no na onyankopon wo mfi wo no wo ne so na so bani mu no entina ma onyankopon no ni twaka no ye hwe asema John kan ye John chapter 9 verse 31 onyame asem ni me kan now I say John 9:31 we
we know that God does not listen to sinners. He listens to the godly person who does his will. Does his will. Does his will. Now, I can't tell you saying, nobody has ever heard of opening the eyes of a man born blind. Was in Obi Biara who say, Obi Biara ante say, Obi ya wono, any fremono, ya buonani. Na wobɛka asɛm ya wɔka na wɔtɛre wɔn hɔ no a wɔse wɔ Onyankopɔn antie adebɔnyɛfoɔ mpaebɔ na mmom wɔtie atenefoɔ yɛ de mpaebɔ na ɔyɛ wɔn abusadeɛ de ɛma wɔn wɔsɔre a wo ne wɔn afofoɔ nya na esi so but ɔmu kɔ yedie gyaw wadwuma a woyɛ twa akaye pa na so huhu ano abraba a wobɔ no wo kun papa na so nko a wotosini esanse adwene bɔne wakoma mu esanse wotiri mu ɔden esanse ɛka wo nko na ka nipa nyina ahye wase wote asɔre dem ho yɛ makuo na so ani bere wo wafa na so sɛnea wabra bositie wo fie ɔsɔfo wo gyina hɔ adwamabɔ ahyɛ wo ma enkontompa ahyɛ wo ma wɔsɛ ya ahyɛ wo ma ɔsɔfo maame ɔno kora na ɛpa afufuro mu onyaadɔfo na tie Onyankopɔn asɛm wate wo de kwawensa na ade wɔ dwuma ofura asɔre a wɔse wo maame nkobu no di na wakɔtɔ alomo wɔse me de ebudidi onyame ehu wodi budidi saa na Onyankopɔn dɔn na wodi alomo saa na onyame dɔn na aso na firi sum ni mu sa wo so wo ha na firi sum tibie nim firi sum nyuma nim na wɔn firi sum nyuma nim Onyankopɔn da so nim sɛ wote sum ni mu ɛmfa ne ma bi yi ho ano ɛnyɛ Sunday wo tai na abɛbɔ na akwakɔ gyina so de mafa mic no ato nyuma yi Onyankopɔn ayɛ no ɛna ɔde behu no mmɔbɔ ɛnyɛ ne wo yɛ no preaching na Sunday wo de bɛkɔ asɔre de mo ho no ɛna onyame bɛgye wo nkwa tebia na wo mu no hwɛ ne ye esansa wo ne Onyankopɔn mo ntam kwa ware wo ne onyame ni twaka wotebia na mo Onyankopɔn ayi nani ahintaw wotebia na mo Onyankopɔn ade no me ba wo so awiginaye na Isaiah 59 verse 1 up to 6 ho no wase mo nyin se bone na mba wo musuo enam ye bone nti ne ma bebre ba ya brabo mu ye nyin se bone ne hye so ama ye nya bone na akono hunu enema honam ne penkuto ne ye enema honam ne dadi nkuto ne yefa ensam ke kanisem hunu woni tan no wasaye obi kura hu sani miahia no kro mpese obekọ ne nkyɛn ohia ni adamfo hwɛ yie no Onyankopɔn atemu ne ba onyame atemu ne ba ne oya de pa no ne yɛsɛ no hwɛ yie no onyame atemu ne nam kwa so ba na twe ho firi suma se ne ma no ho ene ma na wo yi a wonim so bi ehunu no onyame ehunu se David bɔne antimi ahinta Onyankopɔn no ɔdan na ditia na ta ara na abɔ ne be hito Onyankopɔn ne wo ye ne sum na se no onyame ehunu wate adwaman bɔ no onyame ehunu wonua na wa fatarafo na wo se no Onyankopɔn ehunu ne okotwetwa ne nantiri wa adwuma mu onyame ehunu ne wo se no no na wale agu no onyame ehunu ne wo ye kyerɛ no no onyame wo hu onyane na wa fa no mu no onyame wo hu twe ho firi sa kwa amɔre no ho na awi akɔgyina asɔre dɛm no Awurade na wo tiata won tia mu no ti ba wo yakwa se wo asem fru bɔne no ho Jesus Christ bɔmpa tutu ɔmbɔne bebere na so se ɔmbɔne firi ne mu kɔ esa Onyankopɔn konkron ya na etim doba ne mu nti no wo hia so obetiam abɔmpa ye ne mu nam gidie konkron ye no so no commande na ye ho na sa wasesam wo gidie setnya pre ba maka kyɛn people say ntutu ne betutu na so utimi man people ntutu wo ne so na da wo so no wo yare no kron timi mompa ma ne nkɔ wo ti yare no wan pepara na ɔden a wo bompa ye nkɔ esan sɛ wankasa wo agu fin esan sɛ wankasa wo hu ye proye sesa wabra bɔ no Onyankopɔn ɛhyɛ wɔ ne monyam sesa wabra bɔ no Onyame nti esan sɛ ɔhwɛ de bɔnyɛfoɔ ewuo agye ne nsakraye ɔhwɛ de bɔnyɛfoɔ tebie agye ne nsakraye obɛyɛ aso ama Onyame asɛm a me hyɛ ɔbɔ sɛ ewu Onyankopɔn wɔ dɔkɛseɛ ɛne ayɛ me hyɛ de ma ne ma na emom bɛkɔ so atena suma se nnwuma ne mu a Onyame ɔnwene ho sɛ wɔdede na temu bɛba wo so ne retɔ bɛba wo so Onyame bɛma wɔ ne mogu aso afefuo mu Onyame bɛma yare ato na Onyame ka kyerɛ Yeroboam sɛ wo yade a ɛbɛto wo nsono na saa na ɛyɛ no yare ato ne nsono tugui na sɛ obɛti Onyame asɛm a Onyame bɛhyɛ wɔ ne monyam ate afei so yɛsa de asɛm ne kɔ Mark chapter 1 verse 15 Mark 1:15 Onyankopɔn asɛm ɛyɛ no korɛ enti asɛm ma abunfu esan sɛ eyi waten na mo beti asɛm no na wɔhunu baabi a wodi fo no baabi a to sine a ɛbɛtenten wakwan wodo bebere so nya atwem no gyaye ani bre ni gyaye wo se ni gyaye enenti twa ni gyaye na esi umpa abɔ no ho kwan esi wo busade no ho kwan esi wo wale busade no ho kwan esi awo na wo hwehwe firi Onyankopɔn esi ho kwan wo pɛba ɛso wo tan onua wo pɛba ɛso twa na ntrin wo pɛba ɛso yo se nnwuma wo pɛba so nya doye manyanka
I na yetimi sese yabrabo esanse amabone ye de hini yakomemu yamabone afa enumu yamabone afa yenso enwuma na ebetena bone ye nimu a meka me kyew so Onyankopon ne yenwu twaka atosi mabi na don na bo tie de Onyankopon asem ka kire wo na sese free ba bia wo free sa wo hwe ase enim na sha ase so de wo Yesu Kristo di mu ye nyina ye bone na so na manim onyamboje na e wo cover the people no so age ye nkwa Romans 3:23 na so betie Onyankopon no mu asem na ba ye aso ama nkoto sere na won free bone ne de beko owuo mu Romans 6:23 o se bone akatwa no owuo na Onyankopon adom achede ne de dankwa tie onyame asa na sefri otebia no ho wate jampra ne che ja okunu na yakayaka de ja wo yire na wo ye na yakayaka de no ja wano na eya no ja wo bi be janka na motuti no no janka na ama ne da baranda so na no mada dem no ne wo ta ma pe na ama na aduane di ja janka no a wo twi no mu no janka na wo fa no mu no jai na Onyankopon be hira wate ya doye buo wonsam ya doye donya ma don ho metra wo mu nyakoma mu tre ye ni bretu mi fru abrabom na onyame beti o mpa abo na arebo no ye kan Mark chapter 1 verses 15 Mark 1:15 onyame asem ni me kan Onyankopon asemba won chen emfe ebufo onye ne mumfa odieje hallelujah Mark 1:15 the time has come he said the kingdom of God has come near repent and believe the good news was it edon no edru Onyankopon ahinie na aben yesesa ne enti asempa no hallelujah yesesa ne enti asempa no asema meleka kire we melenka ense wakoma ena melenka enhye wobufuo ena melenka ehenya wo na emom nkwaje nti ena meka kire wo nkwaje nti nam de asem yi watan se sefri nwuma bone no ho se sefri wakwa bone no ho wani brete bia no wadwa man bote bia no ohunu so bi to acha atade se pe no wakone ni kuna kokon ohunu so bi kuta fofoforo so ba be ni onua Kristoni a wote asore dem wa wo lead praises and worship konkonsa sha wo ma wa wo yote osofo edemoa wo no obi yire da hwe yie no Onyankopon eda na ben onyame da na ben se ya hwe yie da bi beto ye bone eda bi beto ye bone because mana wo nam no kuranya wo de a wonim de akina de beba sakra wa dwene anema bebre na mo Onyankopon asi na so ama ye esa so wonim abufu hwe obetimi de aba me no mienu so onyame nim wo sai obetimi ama ye dwuru me no mienu na so obeti asema mele na wo kan yi ne yi a na mienu nyina da asen abra bo a ebe je yankwa e wo Yesu de mo na wo sai no bi nwuru ye wo se wo kan se dan ebra na dwuru awie dwuru na mo sesa de ma dwene na mo ti asempa no na Onyankopon ahini na ben hallelujah yesa Romans chapter 3 verse 1 it said me kan say wo se bone akatua no wo no Onyankopon adoma achede ne dankwa onipa biara wote obone mu no edo na basa wo sesa it says one sesa Onyankopon ole mu bibi biara ho one sesa Onyame elensesam agisa o ma ho kwan na Onyankopon edoba no enam ne mogya ne so atew ho Onyankopon ehu mobo ote bia na wo mu no power chine abra asem be wiedura beti asemi kokoto dwani bompaye yu fi nyinara se Awurade fa me bone chamen sa asem no mienu bone nti no do goma ne mogya ne bewu ma ayen obehwie mogya efi ni kika woni ma ayen na se obetena bone ni mu a onyame bem wo hu so no bo onye ona aba no onyame mu hu se wa ho kire bre wo yenya bre musu fra no onye wo so obetiem wo de mfiu obe kasa wo de ntie obe bompaye atietem ole nye wo so ewo Yesu dim hallelujah ka asem Ephesians chapter 5 Ephesians 5 verse 11 Onyankopon asem ni yen kan de Ephesians so kire Ephesians chapter 5 verses 11 or say have nothing to do with the fruitless days of darkness but rather expose them 12 it is shameful even to mention what the disobedient to do in certain but everything exposed by the light becomes visible and everything that is illuminated becomes light. This is why it said, wake up, sleeper, wake up, rise from the dead, and Christ will shine on you. Hallelujah. Wake up, sleeper, wake up. This is a time for you to wake up from where you're sleeping, for where you've fallen, for where you're doing those secret and those demon things. Don't let demon take dominion on you. Don't let power of darkness don't let wickedness take dominion on you. This is a time for your salvation. You need to understand. I was so with say kwaje brane ne e kire bi ni ho ma obi o e kire bi ni ho am obi biara obi kroi wuhunu
ebetimi aye wo 10 ekina onwuma bone na wo da na die no hweye na etobre bi a ebe hawo ene ma bone na da na die no hweye na abeka asemi wo 5:3 one say but amongst you there must not be even a hint of sexual immoralities. Wasi mumuno or what kind being us or of any kind of impurity or of greed, because these are improper for God holy people. As some upon the catcher, no. Wasi mumuno Ephesians 5:3 no. Wasi mumuno and say yet jaman bompo sama no pomo mano castle jaman bo and to see a tin near me be a good fin any bread any near ma and so when yankupon de enim and so onyame enim. Nor should there be any absenteeism, foolishness, talks of cross joking or whatever. And so see a man near my bonny behind the eba yakwemu. As I see a tsunami bonini sumasi human united every year. Ye near me, yes, sumun united every year. What can 8 now, 5 and 8? And I say, for you were once darkness, but now you are a light in the Lord. Live as children of light. For the fruit of the light consists in all goodness. Right, Lordness? What can 10? I was saying, find out what pleases the Lord. 11. Have nothing to do with fruitless days of darkness. So what I say, was a blood near was sumun and they are hemu. Me and ye near me biara and fat and koswa and nasi and yibia my abrabomu. A blood near was sumun, ye was sumu, but so ba hemu or so hemu and transfer them on your sumunuma and yet concern you was sorry them into tell young continent and so young quality and more young and young mojamai is sunset when I was here. So what I saw them all. Can only say a bla would not see I saw them on. What you have to so concluding. That's no man dead do woman on Yakopon at Natim about so. Baby, I want that shall see right from your death. Solid through would be any shine in Christ, shining in Christ. No Yakopon also obejo when I'm kissed so so or bejo on qua am what the it sounds so Yameno or boy in chaka. What's now money more? Bebon pie 100 years on Yakopon tea. Obobon pie 1,000 years on Yamionte. Obobon pie 2,000 years on Yamionte. A sign near my a dead woman team. Yan call your 2 verses near the Yakopon Samabanavie. Your call 1 Peter chapter 4 verse 3 whom a decline. 3 a year a do and what 1 Peter on Yakopon assembly. It is hard for the righteous to be. What will become of the ungodly and the what will become ungodly and the sinners? 19. So then, those who suffer according to God's will should commit themselves to the faithfulness, continue to do good. What say? Na baya dia mate ne for cross of menyankwa na mwa de bonye for them obey day. Wa we hypocrite obey day. Wa nya chem honhom asho ma konkonsa woto nwom e wasore dem so dwama mbo asho ma na wasa asore akodi holy communion holy supper onyame fa abon nche wate wasore yi entotoso dudu akoma pastor wonim nia wo yenti wotontoso dudu ma pastor wonim nia Christianity ne tie enti wotontoso dudu no wajajanka ne akunafo ho na waja mabroni ni ajanka o sese ewu aja no ama wo no wo beja no ho tan se ofiri se anyi wahia de boni nti wonim nia wo so wo yo Kristo mu nyuma boni nti wonim nia wo se wotu ho anamon hwe ye sanse nane nyo wo de hwe ye na saka wadwene hwe ye na firi nyuma boni no ho osofo wo gina wo twa nkontompo nyame se amafode osofo wo gina wo ye ne ma boni da boni to na bo so nyakopon no ntwaka na wo sufre rade onyew ene ma boni na wo ye ene ma boni dead na ane nkrofo ye dem da na the scriptures a enye papa na wo de to on for onyame beba beto sakra furu mumu ye na obone ho sakra efiri ne wotimu sakra firi ho sanse onyakopon fa nchaw onyame emfa nchaw se wan sakra firi nyuma boni ho onyakopon no ni twaka woni woni twaka bia e wo Yesu Kristo de mo ya fe verse say twatwo na fo nyame asem na wie ye na amnim se wa beti asem no ya so ama asem no aya asem no nyuma no wo be ye wagye e be firi ne amwa fiti agwadwa ba fro abrabonim ye ka Jeremiah chapter 4 verse 18 Jeremiah chapter 4 verse 18 Jeremiah 4:18 say ya anhweye ni asesem firi kwa bi enam sumu a esanse ne asofo no mo nka nyi yaten esan correction ye beto nti no wogina ho no bom pai ba na ba ana ba ne wo kan wonyankopon so wonte onimo wasina so ama ho esanse wa wo to wonte
Hallelujah. Yeah, Jeremiah chapter 4 verse 18. Jeremiah chapter 4 verse 18. See your own conduct and action have brought this on you. Your better it is. How is it pieces to the heart? Because my anguish, I write in pain. Oh, the agony of my heart pounds within me. I cannot, for I have heard the sound of the trumpet. I have heard the battle cry. Onyame fa abone nche wo wa unyuma no wakwan ede no e na di amane a wokom no yale na ba wo so e de sa HIV AIDS no wodwama abone de HIV AIDS no e de appetites na bra wo e de syphilis ne gonorrhea na de abra wo e kwa na wonam so no na de anim guase ne bra wo konkonsa no e na ama na obi asuro wo obi ampese no be kasa kwa ya wo fa so wa asore ho no waje asore na kenten so no ya wo so wo hypocrite na mo obi eja asore no hweye na sesa wabrabo hweye nsesa enyesa onyankopon no wo bika onyame ne wo bika onyame onu wo bika na olo ebe puafuru mpofiri mu no do se ato nyin awugina ye o se no ne o se ne de asotwe ene yahudi a ewo mu no ebete to akoma pasa sa wo suma no ebema akoma mu ayam hihie atete pasa sesa onwara fo a wotie mi na onyame aba asema aba wonchen ti asem no trase na dwene tenase esanse won nkuto na wonim se de wotie nkuto na wonim praise and worship leader hweye osofo hweye prophet hweye whatever you call yourself hweye evangelist hweye osuba wotie mu no hweye lawyer doctor nurse hweye suba bone na wotie mu na wo free so to onyame nyunu ase no onyame nim wo ena o Kristo ne timi konya prayer accident no watete pasa onyame ma onwu ya asa wate o bone no na amasa musuo ne ba so ena wo ka wa ha no Jeremiah 4:18 no was your own conduct and actions have brought this on you. This is your punishment. And then my cost wa brabo na this I will say about so ha this mani about so this apenisi about so what would do omunyina wu aden ade na cost wa brabo mo Kristo ni ogidi ni ate asore dem what presby asore dem what Pentecost asore dem what assemblies asore dem en chire hu na wotie no mo hwe na mo sesa ma akwan wate mo heye na mfa chokonkrom sama akwa na onyakopon wone pama ma obetie mo sufre na obeje mo so bon so onyakopon is not far from us obeying papa obeying na bra betwe aben no kuremu no obeka nsema hinta na wagye enso esansa wo kan Yeremia 9:11 also woni madwena odwena fa ehonye bone adwene mo so obemi ene da so pa ene ewe pa na adenti na onyakopon atwe na no atefom adenti na onyakopon me ene da so pa na ewe pa no sanse ya me ahu se bone wa komanim bone asha akomanim ma hweye na sesa wadwene onyame hira se watie na ase na nsa ase mbe wo je sonko de amawo wo betie de ebeboa kwan hodo bebire so ewo nhira no hye wani monyam ewo ahu mmobọ na omo wo yesu ahu ya mmobọ adan akwan na wo fa so no hweye na oka no Jeremia no chapter 4 how etuma unyuma no wakwan na de we aba wo no wakwan na ama we ni ma de wo mu ti onyankopon as odo bode ne bechew no obehunu mmobọ agi wo furu bode ne ye no moja kaguo na wo kaguo no a onyame onfa abone nchew for honum baby a wose ne ohwie moja gu ne nsam no busa moja ne firi hweyie oba wonyi nsa no afadwu no akoto agu bradwu wo sode akoyesa onyame adi me wafusa na nsa yala me yale so na akoto nyi nsa gu hweyie ne onwuma bone na woda adi wo mu no na so twe beba wo so awidina ye ode na temo beba wo so pastor wodi nkontompo agi asode mesika onyame se ye mafode onyame se ye nyese onyame ka hwe nkyera wo ne wodi yehu onyankopon di twa nkontompo no onyame de na so twe brawo emeko maami ati asode dem konkon sankrofo wale esema be ka kire wo no eno na wode ye dey wode ye communication conversation ni afoforo kan hweyie ne sesefuru akwan abone no ho usuba bone ne hweyie nkontompo akwan no hweyie osofo maami ani ta sha oma osofo maami oteti ni pantam hweyie no nyame yo no sa akwan no nyame kire fi ofri asode ko ofia no alomotion ni botom what we dey budidi onyame ehu erade obi a wo lead praise and worship ofri ho black ojo
oko hotel ne mpra koda na oko ne mpra fie osole ya na pause hu Nyankopon beda wase onyame ehunu wa kwan na onyame ehunu wanyinsi abone na abewu musu nkonto apa kwan na wonam so wose wankasa wonwuma ana de wose ebeba woso wankasa wonwuma ana de de atemu ebeba woso ekwan na wonam so no onyame wose na so wo ho bibi biara obonefo no ebesore tia onyame mfi yo na yasode ntia Onyankopon na onyame madensu ye de emere no wo wasode na wonam mu no ba na dedi wo mu no ka hu se onyame ebesore ni wo ho na demons ba wo so onyame wanyew ti mo mo ni na ho esanse obonsam ere be so ahwe no wo de Onyankopon do ba no re nka nkyere wo esanse safa ahudie no ni ase bi na mom wo konkon safa ahudie ase wo ani bre ne adwamabɔ fa ahudie ase nanti twitwa efa ahudie ase mtue ne manso aya akasa o manso tue so ma tuba nye ade aba bia nya wasofo yire konkonsa jai wasofo japo bo ja na fa aten ne kwankyere no ekere wo ma fa nkwaje ne kyerɛkyerɛ ma wo mu ne jesi kasam onyame ehu ya wo ye nyina Onyankopɔ wo hu ebre na soso sakra wadwene edon no asoso sakra wadwene ena oka wo efficiency no wase obi biara wo ti boni mu no Onyankopɔn wontie no woka na Ephesians chapter 5 ho no ma ya hwe akwan yie ya hwe abrabo yie wase wa wada sori firi wona ye mu Ephesians 5 from verse 11 downwards wase wa wo do adan sori firi wona ye don na ju so sori firi wona ye mu wo ti bia bon no sori firi sa ti bia boni ni mu onyuma boni ne ne ma boni da di wo mu no woka Ephesians 5 verse 3 na wase atene fon se adwamambɔ kura pie firi ma no na so wa na wo se se lead praise and worship wa wo se so ye makoli da wo twempana wase me ma de ene ma hu ogu fin ene ma nkeka woni bre ma yakwa mu elienti Sunday bi opese osesa no Sunday bi opese onya tarfofo onyame ehu ni usuban na wo de tia wale na so onyame ehu usuban na wo de ye adwuma okini company wo so le na wiewia ne ma kin stuff no onyame ehu sesa wa bra bo sesa wa kwan jai wo bi yire na wo ba adwuma na ne da no se oba me na adwuma sa na ne na da managing director hwe yie bank manager wi ankrofo sika hwe yie na nwuma nyina be na wie edan dwura ya som onyame asem ti onyame asem na don ho onyame hira bebre se watie na asem na yefo eni tiefo ti asem na so pem se Onyankopɔn pese wojew ti na onam na asem so re kasa che wona anadwofen emu ho se obi bu woni monim tia esan se wan kasa edan dwura unya obi a Onyankopɔn ahenwa nanim hwe yie na sesa wo hyebere san se wona wadi kan wu kɔ no ye nkyɛn wom hwe yie na ma wo hyebere enya odadwene kisosum enya wadi hia kɛse emu na abenya nkwagye emu na abenya wagye emu na abenya somdwie na Onyankopɔn no benya nkitawde kɛse na se wan hwe ya na timo beba wo so wole mfiu mpa abobi obetiema ma de akekro mfiu ewo anhyira wate onhyira so wate from Evangelist ha bebre wo YouTube so temenka audio recording onhyira so ama wonkyɛn ne semi aba wonkyɛn pa tam no yi hu fi nya atwomsom nim musuo na wanyinse no sansa wo niam bɔne bebre wabra bom pon saa musuo no a obewo ne bugwa obewo amane hunu obewo owuo ne yaredom onyame hu ye nyina mɔbɔ no bɔne nkyɛn no hu ye mɔbɔ ene nye nhyira ma ye nyina sɛ wone menya ketahudi a obetimi afrɛ me 0 wo outside UK wo the plus inside UK na sɛ any European country da ha code no wo ha krom hanom England hanom a timi afrɛ me so 016 ma get in touch of us about Tower of God Google about Tower of God prism group a betimi adara to your Google account sum and as your Google page or so many Google pages so ho I will find it very interesting when Nyankopɔn ye ma odi agu ho e wo WhatsApp group page so opese wo be join ye na no edin ketahudi a ana so ope any prayer request a obetimi afrɛ WhatsApp line no de bia obetimi afrɛ Onyankopɔn te nanim kyerɛ afi so timi so enyaye e wo Google a ebe dara to akɔ be bebra be fa so a wo de ebenyaye na mente nanim kyerɛ me de Evangelist sebo inshanka obi biara a me no obeye ne yefo ta empire fa asam no kata wani na ne me empire mo akoma enhye Onyankopɔn mogyanim akoma din ye din wo wrade mu bibiara firi wadwe no akoma mu bibiara efiri mu bibiara meka ne ka bi di machi eho a Nyankopɔn papa wana mo asem so abebie ani obi adwuma bi akoma mu ama ye hu se bone na atete ne wontem bone nti ne ebo mpa a wontie ye
bɔne enti ɛne sufra a wɔnyɛ yɛn bɔne enti ne ho hihia mu wole ɛnye yɛn Awurade yɛn hunu yɛ kwan yɛn hunu yɛn nnwuma na yɛ sufra wo a wɔgye yɛn so agye tum sɛ ade bɔnyɛfoɔ ɛda efie bɔne kyɛn nam Kristo Yesu mogya no obewu wɔ Calvary pepɔ no so no mogya na edi bimbibi biara ho no ne ɛsɔɔfo mu biara ntimi anyina no na mogya no so na ehu yɛn mɔbɔ na wɔhoro yɛn ho fi nyina na meanya abɔdeɛ foforɔ yiniema dada da di esum nyina firi hɔ ɛna yɛate wasɛm yɛgya yɛpɛ mu ma ho sɛ bɛfa yɛ no mu na fa yɛ ne ɔpɛ esanse elintimi nyina obufuhyewa no elintimi nyina watemmu ano boaye na hye den na ma nkonkon emetentene emre yomo ma nkonkon emafie no mu se ne ebe betimi atwe ho enema ye na adam enema ye akono enema ye wosaye enema ye amane mu Nyankopon asema betran ye mu na asem ne nkwaje sonko abla ye be fa de nyina no mu ya brabo mu fie no Kristo Yesu mogyanem ne ye honte ntimi hyema ne ntimi nyina pinti ne ntimi ni abone afonwoma se ne ebe ye bompa obetie ne ebusa wa obegye ye fro a obetie ne nyame wudi mu nti ye le bompa Yesu Kristo nshranka bebre wo Yesu demo nshranka bebre wo Yesu demo wote onyame asem nshrawo bebre e wo Yesu